Abusuafo me mama kwaba eba Susan Media Toso. Ena so yada fofra Onyankopɔn ede akyɛn. Ene yaba be free ekrogo so a ewo ahafo mantamu akwakopie mu osahwiye so a ene so on Western North mantamu yaba babia ne akonhoma ahwedwumadi a ekoso wo kwan ne so. Na sa wo hwa a yakwanto we no yemfa bibia ne kwan ne so. Ye bewura mu okukuom ede akofa no bekɔ ede akwakosi sahwiye so. Eno ntimonka ye ho na se de da ye no no ye hwɛ se de ekwan ne so dwumadi so esitie me damwase.
One woman be able to achieve what you could not. Maybe don't wait, never yourself, I say. One woman be able to achieve what you could not. Yet was said, you know, and if I want you now, I am a baby, I'm a son. Or don't you, I'm a son. I am a baby, I'm a muscle, I'm muscle, this I'm also a proud. That's a sweat I put you there. I walk, one woman, me,
anamontoe ebe wiye na mesre madofo nyinaa timamufoɔ ne akwantufoɔ sɛ samu hwɛ video na samani gye ho a ɛkwan ne anim nyinaa na etu ɛno nti mon like mon subscribe na mon kyerɛ mo adwen ɛwɔ comment na ase ɛsɛ de bia yɛde bi ba na apɛsɛ uhu a pepa chocolate wɔ adoma no so na sɛ munni ho a yɛni na yamo Thank you.